ansa na obi bewuo na mefanse nipa edunsun na baako ye se etwa wira e de aguso no kire se ewuo no na atofuo bia wono de ko hye fridge mu enye yie enti wose kwan bia so no yentimi ne da no yentimi mfa no mekire amansa yentimi so nyento ho enti wose taabele no a ye hwe na ye pene kolabere eto ho obi ye ohene no owu a ye ne dotiye ne se ohene wu a ohene oba begina de no ono na ebe na yie de enti a obi wu a ye mpene eme ye mfa no nkotu be ma abra onye de hye na ye mansun nie ye ka ebe mu a ye adehye ene ono a di akonwa eye yie no ena ye dom tu be enti se obi enye de hye na se mo pene eso mo ni wu achi ye de ne kotu be mu a abeka de hye no sa asem no kwa ahimfie ekoduru opem so anim ana ekoduru saable so ohene ye di kro ne koduru ahinimu a ana mpanyinimu a once a mo pere so mi akosie ne ba mu no nko ade na sefo betuma di akonwa ni bi enti ba mu de eche akonwa na nkasa Ayafo ema mu nyina kwaba aha ye na nakasi TV kuma se Tafo pankro no aha na obehu yen na eno twede ampokwa nyankopo aboa yen adepa ache yen yatena ase yedwumadie nyina anim se eye tete obi ka tete obi kire na nakasi a wo ye ade yie sunsum nyina ewura a wo ha no dadwen nyina wo de ba no ho na nkunimdi ayo de ano eduru ba bia den ye kofa nsem bi na asante kasa bi a emuso na emubai na mutre na mudo na ye ntiase a ye tiefo dodo na agiri yeso mu ntiase no na ye na hia na wakyerkyere nsemu anase obubu mu enso e de ama ya ahwefo nyina se ahwefo be kai a ebe se enakakra ni ne sie nipa maako dunsia e wo Tafo ahemfie wo mu eya adehye abusua be se mfinhia dunson na nsensem bi ntino na wo mu hyehye fridge mu ena samre de bosomfo yi puma kwa mu ena sa adehye ni nyina esie wo mo na abra ye kɔ hɔ ne ye kɔfa e de abɛkyerɛ mo no nea esie wo hɔ no ena nsɛm akɛse bi piepie mu a ene ye ba na nakɛse hɔ ne abebubu nsɛm no mu na ye de ama ye tiefo enso enyina na wotimu sɛ kasa mu a ye kɔ ya ne ye kasa no bibi ebeto dwa na adehye anasa mpanimfo e kyerɛ sɛ nipa no omu wuye no na omu ye maako dunson nanso na no mu dunsia ena ne yesie wo mo yebusa mu no wo mu kyerɛ sɛ baako ye twa haban anase ewura edigu no so se asante mem ye kase ye twa haban anase ewura egu obi so a na kyerɛ sɛn eno achi da bia ye se ye dotiye ede enkra ne dotiye nana enso ewa ha obekyerɛkyerɛ nsansɛm no nyinaa enso emu eno nti koso ana hwɛ medame ho abasisi a bomodne se wo hwɛ be subscribe na afei wahye enso ede ama wo nua bi no enso etimi ahwɛ bi midin di breto ba kwasi twemasi Mandela tweme meba sisi a Ayafo ye beda mo asese mo atwen ye na yada ye ho aba samre de na nakase a we ade ye tikase a owe adwen a wodo ho to no so a obeso da ye pa waye te se asoroboa no wodo ho bɔ no akwan bia so no kotokro enka soro da biara da ntini ye so wo ha dadwen ne amane bia wono na kachi mum na wo so de ba na nkunimdie eye ode a watenase na ye ba na fe ya bebubu nsem mu na ye suade ye na ya tene ye bi enso ase na ye mo ache anopen ye ni ohene ba na wapom te sen otwedi ampa da roma na so te sen na me ada roma enne nananom mpaibo niema ye niema eye pa afiso kwa wie nana samre de yesi sukra ijahem ye launching aba nyankafia ebekoyi ka ho asem kakrai na ya hwefo nhwe sansa aka bebo so mepe nyankafia no ebre be so am ye dibro ebeka me fana say free December mu ko bia mo so me du mienu no mu ano ye betu akọ tambia na ya hoboa so ya hoboa no so no entotu nyina ne say e say pese koma o mu nsuo ena won say nsuo boa ye din na wi ase se bi o ekom de okwa na nya nsuo kakra no a etimi dwodwo kom no so ena wa hwe nsuo sachets we rubber we but engineer for rubber ma me kakra ena Ghana ena rubber we nsuo ketwa we e wo mu aduasa okoto ba akose ya 50 pesos 30 pesos 40 50 pesos do no ade 50 pesos yo enti sachets no so wo mu 30 so na sabi o enyanka de no iskabe adwuma be no ya okonya iska koto we de ano ti ade ehia pa de kan ni nsuo ye be pese ye benya nsuo sachets ahodo bebre ne de akọ ena children's home so ebeko no ye nkoba akọ be se komienu onyame ne nananom boa ya kwato bosupagu so na se mwa timi bakura na ebi ebetu akomiensa na anan na no ba ko bi kura so mo Tafo om do mo card amame se ndo so ebetimi a
ti ye ntim kura pese ko mienu mienu ne kwa komo mu nsuo o se komo mo emo ye komo mo anwa ene anwa boarding ene anwa gallon yellow no kwa almost 15 million to what you say ye be mo anwa ye mo drinks ye ne be sefata be sefata be okra mattress a wo mu daso ye betimi di akọ ye be mo roba mo bedwale mu ene ne ma me mom de me pese mesusu ne de me nyanka ka bibia sese di pa yusu bia de e o se nya bia o se nya bi de koma o nyamen na no madawro ma ye toto kakra enkofo bi so obo ano ba se otwedi ampo ya doma o mo so beboa o ma no kro o mo de kan ya o mo meboa ye no kra no ye do nyankopon ase fi se bia mu se be nya ado o ya ade na obi se nkura no a eboa e ma so ho keka ekoyie na abatambuo de enye papa obo o ya ade no o moa wo enso beboa bem no asewa dwene ye nku so ni asew eye bibifo ya dwene wo ye tirimu e de su ni e ban nya papa ye nua bibi ni ya ade na ye o ye no onua no kwa ntimi nya ade na obehye ni nkura ka se bia ma na kuma ato etuma ma na kuma kokoduro no ona we kura wo ye de akoye de akwaje aduru e na ade kura wo ye mfaso be no wo so ehwe ni mu kura na ye no obeka na basa me why ono a wo ntimi nye wa obetuma ye no so akobebo abaso na mofra no kono wo kaya no ono wo nsoa ono so wo ntwe no ho wa no kotoku sa agbobe so ho dua bloni no ni nyina ye sa nipa we no ho nsem ho nkra bia ye bia omwa no aye kotoku abamu ye nananom so aye kotoku sa agbobe o zi dua bloni wa no ho kono wo kaya ono wo nsoa ono so a wo ntwe no ho no akanta so ade ekoso wi ase no bloni ablofu kura gina nyina ye nua no blochirefo a mo hwe bloni nya adwene sebe obi ye nipa te se ye dia adentina omo ye bibi ne ntimi nya bibi ye nua no ma bibifo ye wa adwene mu do mu tie ye betuma ye bibi pa nanso enam se sebe ye nya onipa ye obabua ya bo ye chidom na sebe obabi ye nkranhye ntino da bia bibi ni ya ade ahwetewete sam o ka ese Ghana magazine fo no omo ye ka omo ye buafo bi na ni mu kitikiti bi no sabre enipa no ene nsamfu asebe nipa kanditi a wo munti esamre bi omo ko anim sabloni ade yi wo hwe VW tefle no a ka se de sitie bi ade tia sanyina no mu enso ne chairman fo de ye dey e omo ka ase ene chairman develop no foforo na ya kaka bloni be na betumi Germany ya ka obi entimi ye kaka pa German ka e best wete to bensi uyu dade no oye dade German bloni esi we de German bloni oye ne nkonya nkopon ne ye ka bloni kan pa opo se British ya omo ye puto kasa mo blofu kasa ye omo kasa no ba ye ka bloni pa German bloni ene ye bloni pa asempa na me ka kiro no omo nim de me ka German bloni ne German dade ene ye dade entina etuo nyina German etuo na ne boarding na boarding ai ene ka so German cars no ena ne boarding ene na omo ne ma bi ntimi gwa ko dia ayi bibi ona German de gusu de na we tete obensi British Square Bedford ni ade na Bedford kra hunu bi ya bi ndi ayi ena won say German car best tete obensi no yeah bi na dane no ye dan no so ati ase en so hwa ablofu omo ne ye no ma ablabo no bibia eyim kuranhye ene abasobo no mpani foso bu nchidom ene unua bibi ni ya ade a ono ade no ntimi nye omo abaso obedi watem kura obedi watem abembo nsem etika ayi magazine for start ye boafo ka bia ne kitikiti omo ye ensem nkrofo di o matem yanko ya ka bia yakoye ka bi na tantanta bi ka bi na uhunu na ablabo ka bi na nim kitikiti ene ye de saa ye de ano bayi ano mfia no ansemfo ano ene nsemfi ye kan to won so e ma de Ghana ye ntima nye ka say you might wait so oye kai apostle Joseph ye bwana ona ye ka waye sabi ni yie mu a sanka Ghana mpanifo so kobo so na se na ko ye ni bebre ya ni bebre na o man ayi amampanifo na sorumu na aban na sofa ebe ma mlante so nya adwuma ya dai aye ebe sa so ma o man so agidin ena ma ono aye ya dodo so bo so be dai ebe ba fam etika Ghana ke ohye be kase yeso so ye dai ya ye ka yeso ya ka mete Ghana ka ene de si apostle ko Yosafo ye kai ne ka wo ye ubisa wo mu a ka ye si nya asem keto e ka pa na ne bo so odin
wahu be fi se oni somfo na ke ye na nkete te se no ene ye man panimfo ye na se ka ban no afa mu chefa bi ene waso na sene ene ya ese yenye ba ko kumasia yenye ba ko onkran yenye ba ko tamale yenye ba ko be fanse achim yenye ba bi wo tachiman yenye ba bi wo nkransa yenye ba bi wo region bia ba akokora ba ko ene o manya ena workers kura be se 30 kura guma wo hene ka boa be ko boa ana nti se o to nsa afre ya abefo nyina se o madawro ma obi a office obeto ababoa bia ma ye emo ade be boa ye bodi no enye se nkrofo ba abrochire betena ho a ye ho ahwan ye de be na abrochirefo matam sika kuoku a matete mutum tam sika do sopu thousands of dollars, thousands of euro na mo dia koma won na nipa ba ko fo abeje ono ne yire ne ma pan onu okunu ne ma oni okunu ene na busua pan oya ohunu de ekode eba me dia me wo me de koboa me se beboa na enema no nyada yi enkoso ye meje enkonkodi se de nkrofo ebetena brochira na ye de afu ni abrabo nyina betena NGO so mo de bebalo sika bebla no de ye japade akase dabi woni mi se wi ase so obi ye adoye de mawo se fa koboa na wo jiskere dia ene na puto ayi hausa kasa mo no ye fe no salaka adeche na se obi de sa salaka na de mawo na salaka na fa koche na wa fa nkoche na wo de mu abosuo mu a eye no me de mawo rekre eye asodie entimu a mo Ghana memu ho ani wi ase afa na nyina bronya bread matiti NGOs ni bia mo timi ko mo ko je niam ni sikani ade se nkokọ wa ha na obeto ana oto aduonum de ka nyina na sirim na ntwe ne be ma ne se idi ada ni idi foto on fa nkobua enwiase ya oto be se bi anum anan a ja ka nyina bosu pocket money no de aya kesesem ka kese wo yesa adachi wo de no wasotwen e de amamba enti ade shemamba yeguso every December 1st December eko bia tem bia ifi se niam be kama no bia na yebetuma ko na ihia momoa mo bia office order be boa no eyema wa mo bible mo di akire no se o mamu wo nhira chen oje na nanom se de obedua no eno na betwa na de ekoro so no na ye eba enti se wo ye papa wo ye de ma wankasa wo ye papa wo de ma okra aduane di ena wo ye bone a wo de tonu me de ma wo ma na onim nse otro wasem bi o eno na da bia ya na me pese me kasi wasem so wo se inipa bi ho a okoso etopete na odore da bia otopete so odore da bia eno na tro asem na ka aye no na no makaka sanda ho dada wo se de ekolo no na eba enti se wo de sikakese kwa ubenya sikakese otopete enso odore da bia ena de obedua no so no eno na etwa enti se wo de akwa onyankopɔ abobɔ ho ti na meka se ye nanom ne ka kasa nda wa ansa de betwe bible kasa eni ho no wontimi fan translate ko different language mu enko tro ma e nye yie kasa nanom ye dey Canada enti mesre yeguso me boaboa me ho nyankopɔ ya adoma enkosi be se na wotwe ba ko na ebesim no memu a metima ye duru bia na ye betwa ama mansa hwe so obi nso de bebi aba ye bebodin ye de beto ne so na ade eye fe ne fata ne de akoboa ne abodin na sebe ye sre adom eni nhira de ama na sefo a ono so ebi aka no menua enhira na nka wo na ebeka sefo saa semi minya aka da efise ya ade eda ho ye Sumsum Ahintasem eye odoma nkuma ade bo mu asem eda ho se ope se wompe eye onyankopon hyehye ne tribupo ene sei ye nananum bia ye boni fitititi besi ne enchirema ne tua soka ebi ya ware ebi ya adwumasem ebi ya bibi enye ebi ya yale ni nyina ye boni a omo nananum ye edi ye ene omu tua soka wo ha ye dumi abusua no ye nananum biso ye papa ebo kwai papa eya adoye efa adwene mu tie akoma papa efrititi o ene abusia no enchirema ne diso mfaso bibi o meye bia ekototin enti de wo ye no o de bokwai e de ma unchirema e de besia koso na tie yen na hwe yen na nakase na samre de adoya epese ekokoye e wo bronya emu no waka ho nsem no panisi yesum kra ye jahem no nti samre de nana de si ha
na yemra Tafo ena no ukuada ena otwede ampokwa Nyankopon ema ne nsaso ema bosomfo so yi puma kwa mu ma de hye maako dunsia yesie wo mo enso enyina na Abakosem kakra ewo ho ene se Tafo wo mu kire mu a fibubu wo maako enkron ene die ade ewo ho a wo mu form sa adehye kunwa no ne mu nan ene yi ahemfo ne ahemaye dan efrem ti de si ye de esi de ti 2005 mu ena adehye baako a wo wudi kan ni sie mu no ena kofa nananom tamkase ye dan e ba ya kopim finchia mpenu ene duonum yenum ni nipa maako dunson ena ewuo na hwehwemu bebeto dwa se nanu dunsia no esie wo mo no baako won de etwa ewura egu no so sasem we ya sem a emu odura nipa dodo no a dream bay wo mo kesene ne ade na kwabrane de owuye na yetwa ewura egu no so a won de bi a namu na enka nipa dunsia esie wo mo enano ye eho ade shema ma de di kai edamu nyina ase ye do tweda mpa ase so hwe nso aboy ho ban totobo so nyame otonsuo bo awia afia no akwa awieye yara so te ase na se de minua ye kan ye ska se ye twa wira e de agu bibi so a na nanom se ye bu wira e de agu so na che se ye mfa nwada asante so ka se ye mfa nwada che se ye mfa mpe ba bi kura ento ansa ye mfa nto ba bi ai ana se asem we de ye do de ye mu na brim so ka ho ye mu na brim kasa be ensa ye mfa nwada ye mu wira ngu so ye mu na brim no ba bi a ade na kodro no ye mu na brim na che se ye ntwa so question mark ewo ho wa hwe ya otoa so a betim di asama ye mu wira ngu so ye ka asem ye mu wira ngu so ne ye ka asem for na sa as we de ye mfa nto ansa na asem for ye mfa nto so question mark ho ye mu na brim ye ka wose ye de twa so fi se wuntimi nka nkwa kosi enwie ka che sa asem ho na ansa na obi bewuo na mefanse nipa edunsun na baako ye se etwa wira e de aguso so na ebia ewuo no na ya atofuo question mark ho ti bia wono de den ko she fridge mo enye enti wose kwan bia so no yentimi ne da no yentimi mfa no mekere amansa ema amansa be yentimi so nyento ho yentimi so nyento ho enti wose saabele no a ye hwe na ye pere kulabre eto ho kasa wonim se na no ne nipa bebre je ho chenye se yesi nipa dunson na afa ayi den na dunsia na yesi wo mo ho na ma sa kasa ba se ba ko de ye twewura aguso no ni wo no owu ye no e bia sabia nya ado a na ya atofuwo bi kra ye accident accident sa atofuwo no accident ka ho ye ka atofuwo a ewu a nipa no wu ya wanto no ko anwu accident wum obi ko wowu obi a hye ho akomfo wowu obi akoto nsuom wowu ka bo obi ka bo no wan kasa kura atofuwo ka bo obi ye de na koto doctor be kura ade ache so na ayarhwemu anu wowu a atofuwo na firi ho efisa nya amunum ho a anu wuye obi akosha akomfo wowu wo aka obi wowu agrada adwa so obi so wowu sebe kafra che onini amini wobi wowu abo bi achenawe wowu sebe nya ado a yehuni ya na se wapro eda ba bi yehuni ni wu ase sa ewuo we ni nyina no na abayefo so kum obi a sebe yefo de esunsun mu ase ende nya tofu da bi esunsun na eno no ye kase wamu ne kra wuo wantono ko wamu eno no wamu ne kra wuo no eno no eda nso abayefo ne kum no na enso so no sebe wamu atofu so ati ase bikro yale nti bi o yale bikro yade bi ne ma no ye to yade bi ne ma no na odi ye de ewu ye enti eno kra na yegu nsa na se wu ye ne enti ase yetimi ka se ewu afa so wu ye de onipa da sani a onimu bi a men kodadin ai bi o kra ikosie no etim de niam be ka ho no ope kra no a ube pekosia ube yam mekwa afa ho ubetimi so akopa ajanan sabie ubetimi de ayekosua ho ubetuma bontwema ubetimi de ayeho wa amamle bi abaye o de sekai be hye ne nsem eno ne ye hu bi no ye sa amane no so obi wu de hye bi ewu na wu ye no wu so se da bi ewu enipa no wu ye de ento asomu ye nti ase bibi ena ha ase a ye wonyankaba de bi ebetuma ye de amafunu no eno obi wu ya
omuhunu se nipa ekwa ofa so wiye nipa bi na ye na saa omu kwa ye no ya mpere omuhunu ya tamfunu no ene ye de content se nipa no a omuni mu bi no oye omu makwa bi enyankama de na bibi besi enti no omu ka se ye mpere hey ya boa asem bibi besi obi wu na se ya mpere so ame anya ne saa ya wa amamre bi ye betuma ye be ya ye betuma di omu akwa asie ye ho a ne na no ho ye betuma ye di ahye ho a oboa what say de eno no saa be yadwuma omu hunu se mode kosua ne ne bi aye nyankama de ahe ne nsem ne so mu kosie no a omu so anya no hu se nsem bi beba obekọ na no so no so akoye nyankama de bi de niam akogugu na no so yake so we ye no oyiye on pese sama ne betuma so de abe ya adwuma na nso so no kure ho agituo no kure ya adwuma ne so wadura no ode ne nipa oye nyankama de ma ye papa oboa no matter how no kure bedadi so ne dia ba enti yakase ye buwira aguso a ana ye twawira agu so a enipa no bi owu atofuo ewuo no enya papa ye ntimi mfa emu ne meto be nipa nya dei enhwe efuru ne nyanika enna fresh best mfie dunsu nti bia oka saa bre ho a efuru ne ye ndey nti no ane se ye be pe no tentem kura be mfa be si dom ni madom no sabi obi mehwe enya papa nti yakase ye buwira agu so a ne wuo ni mu no ene ekwa yofa so wuye ene ne mu no eniema bi nya dei entade ensisi nti sase ye de besi public ma dom ye dey ehwe emani pa hunu because on say ye kan amamle no ene ya mane no ye funu hu hia ye last respect nti obi be no enipa na ye be funu ye funu no ayi no obe keka wo obe ha no ya dey akoka ye ti me fa be si wo say obi mehwe ebi a onya accident ni padua no kra ye dey akachima nti me fa meto nti ebebu wira ede aguso na ebetwa wira aguso na asie no ahwefo a mohwe na nakasi tv esanse yedwumadie eye tete amamre nti no na se obi ukote se yese bibi yetwa wura aguso a na nanase ye de awada ene ne kekeka ho ye kyekere no nti Tafo yie no na ka omo ye nipa dunson baako ne yetwa wura aguno so na nanse bahwe ne bia ye sisan bo kakraka na obripo bi awu yesi we de eye dotiye se ka dotiye wa kamemu a ase ne sei yo ye ka dotiye a se ye beka se ye dotiye no na ejina brane ne sei ejina brane ne sei wo bete se ye obi dotiye a oyo hene kwa na itimi an dotiye oyo hema oyo obrimpon ana nipa no wuye no we nipa bi a wo danso ana se me fa ne se obi awu owu ye sai nipa no owu ye no na yie no ye wo kwan bi a ne wo se ye fa so ayeye na esa se emu no ye ntime nyim fa nto nti no ye fa kwan bi so ne apene kurabere ti kurabere no ye ndot yie ayi ade a ye ne ye sie no a ye beje nsa ade na emom ye nsisu pi si ye yie ana dot yie no na dot yie no ma mema mfato ho dot yie le gina ho ye mfa ema ohene ana ohima preko ana obrempon bi obi ohene no owu a ye na dot yie ne se ohene wu a ohene oba be gina de no ono na ebe na yie tieni yo alisema ma mutieni ohene wu a ana ohima wu a de oba gina de no ono na eba abeseda abaye na yie ye na yie a se oya ohina oba asasi so obaye niam papa edebo a oman no ne akonwa no a na mamuo no odi hene se ohene pa ye bepunu na konwa tum na ye ka se punu na konwa tum a enam se empanimfo se samampa ene etu na badini samampa ne boni dini gu nsa no ye punu na konwa etum a eno na se duru se ohene ekọ enkonwa fie so dabone kwaside ukuda ana kuda pa ekuyo no fofie na okogu ni nkonwa so nsa ohene bi a wo bia no ye punu na konwa atum ni nkonwa ni nyina sesa so enti ete samampa ene ebone de egu nsa enti se eye sebe ma no susumu me na mawu a na naka se sasa bejensa o komfo ye jemfisa sabejensa komfo ye ntwisasa etu ubu ohene bi adi a na konwa na dawo de yebo ye de ntna eguso konwa na ye ne nka ye duma de dini nya dai empa busuo no bu da
ye ka abusua no Abakosem a ne dini ka ho bi na nti so oba asase so akonya no obedi bi kwa na akonya no nyane dia odi nyansa kwa na bagidi ye onye de hye to owu anakonya no yempuruntum na yenhwe akankasam ye punu no ye wusie ene de punu akonya no na punu akonya atomu a ye wo amane a ye kope ne amani nyina wia na ya be hyete se moto na yakope asisedwa ye ya amane ni nyina wie na de be sie ye no eye hinta de ye omo ya amane bi awia ni yakoto asisedwa no nso no kese de di ho fanse mfimfini kakra ni de asi ho ni ya amane ni nyina awia ye hye moto no ye kasa moto a ye bepe enunsini enubra ene niema bi ye de beka ho na akonya no sabia nyaado ye de sigya so ye de niema na sigya so ye de niema na sigya so a ehye wisie no be fa niema ni nyina ho ye wia ye be hye moto no na nananom di nkosua ni ade ne ye de afa akonya no nyina na akonya na yakonya tuntum enam say black no ye kwabochi a ho ene nti na say ye de apenti ene nti na ohini bi ka say me makonya mete so me meti akonya tuntum so akonya tuntum se na akonya no wodi ne akonya edimu ye punu no edimu to obi ka se wote akonya tuntum so a obi ntia se se ade ya na ade akonya tuntum opese o chese na akonya no eya akonya edimu esombo eya akonya eyesunsum de wahunu sunsum enti se obi wu no ye ohina obebu ablabo papa ni suba ne ye nyina yesom papa na yakopa akonya ne ya amane ne yakonya no ya punatum ne de akoto enkonwada ne nsamanda nim enti duro ye de akoso enti duro da ye begu nsabia ye bu akonya ye duro we so ho se nipa somasi akonya ne enti sa akonya ne de yenkaye dum eno sam no ya wo mudi gu ho o be hunu ye di kura ho se nipa somasi ko nipa somasi ne baaye nipa somasi ne baaye ena ohino kura sa abele no o te akonya so a ogun sa no akonya no sunsum mpo ekanya no e ma no hu sa akonya wi efiri benkum ana efiri nifa na dotiye no esan se oye ohene a ohene owu a ohene na ba be ye yie nti no na o se pe no kurabre enti kurabre no amamle ni amane ye se fata bi ye se ye no ye be ye ni asie no na eye no akoye korokoro wa enya nwie peye enti se ohene foforo no a ye de ne beba no ye de ne be si no so awia waso awia na ye san be ye na yi afeni ye be ohene na yi aye na yi mpre no dabi ye yi mpre no aye doti ye chese ya de awada eno na ye ayi a akankasa chese ya de apene kurabla ye he dan ye yi pa no enti himfu bebele wuwu dida ho a yenye wo mayi ti doti ye ne chese ye hwe ne ye kura ni aye amamle sefata ne yedna kotu ba bi sefata na ohin fofra ye de ne beba no ona be ye ayi chenchirenche no aye se de se efata eno nti na nsem akonya bi kura toy omo kan se ohin asumasi baaye no de obedi na ade no wanye na ye ono so yenye dai yenye na ye wodi abro yesu obedi na bro bi do no owu ye obaye no ti ko ohin bi aba nanka obesaye bibia wia ohine obete na konwa so so ye na yie ti sa yie na obeye no sa bla no ohine no ye be ya mamle puru na konwa dia tumu ye dia gunsa e dia ma no no ye ya to nsa fra titu ne ani nti no na e be bo nyina eti so ohine bi wu ne anye na yie a ete se ohine ne saman ayira enai onya agina bre oni chefa ewo sunsum ewo nananom kingdom ai oni chefa wotetete be de nti a meka se we ka se nana de nti na oni chefa woni nyina ne se maame papa minua ba minua be ma minua panyini minua kuma se wope se wompe saman wo ho ye nananom gidie no ye nsamanfo ene ye sunsum ebu ye chidom nti se enkane no obi ye ade bi a wo se da bi menko ya ade we ema nananom mfreme na me yi ma no ye me ya ade ma okoso a wo ma o mabiem enti se o ya ade bi wa busuam na abusia no ene abusia na mamle ne amane eye ya onye da ene na ye mpanimfo sabe mpanimfo abanyina dodo no asabe kafra che mesreka o ma ye mpanim bone asem na me ka kire wo no na panyini ontimi nya ade ene abusia panyini bi tia abusiam
otimi me fie na japade ko di abontere na de wonfa ho ena ma bronti enkane na nananum se dabi me di ade we se na beto ye o se na me nananum ka kire ade nti na me ba be dane me pen so se be dane di anya me me pen so man samanfo me frɛ me ensamantoa efe se wonim se o mistake a nananum betwe ne nsamanko nsamanko so abaye kasakase na akoya asem da ho etie kase dot yi a ohine wu a yebesi ohina ma ohina foforo obeba no o de ba be ye ayie pa na nkasa ye na yie na mo ye de pe no korabre se de fata ne de yie no atwede dai kakra enti ohina foforo obeba no o ne ba bi bibia saa bre na yie ni mu no ene ekwakopunu ohina na konwa atum anadwoso ne ye amane no ne de aba betum ye de abetum awie no ne abegu nsa de abekan samanfo dada no a omo no konwa no ne ya amane twedwan e de ama enti saa da no ena asama ado a okono na konwa okwakotena so no ne nka yedum no nka yedum ti ohine bi awu ne yampru na konwa ntum anye na yi a oya samantwantwan onwie peye wa samado tinana ye M0rtafo da sese wa kyerkyere ensansem bi mu enim se ye tiefo eni beje ho pa ti tunsumo na kyese nipa be se dunsia nyina samre no na omu kra no enyanya ba bi dabi enu ntina se utie ya yewura opemso o share se awasa asem ne de ado no hwe asem ne kana omuhwe mo so koye dai wom ko sie wom efe se omunya atanable papa tete ho ana omu nam Tafo bebere dabi sia ye sie omu enrai afe na sama no nya baabi ejina ene dom so kotu bem say ye man so sem we ye de hie onya de hie on sem fata ose fata we ko da benkum ye kura difa mempene menteme ho ase ade wa na we tim ade akofu we wu a ono so ye de hie ntino ye ntimi woni bi de nti a betu ema obi wu a ye de kotu ba mu a ama we nu nyina ba ya etumadi mfie ebi ye be mfie aduo no ebi ye be mfie aduo no tie Abakosem pa ade a 2005 ebi 20 years answer 17 years eko 20 years oba no wudi ka no wo 2005 na chese 20 years no a wo ka no ye fra no maame jamfu a wono eno wudi kan 2005 ena owu ye okay se sia no owu ye yi foforo so enam se bia ye de ne koto bem e bia busua fa ni bi yes we onya de hie enam kwan se enti ye de ne to bem a enye yie na anu de enti a ye premier fa di panto bem a bem no ka de a ane se mama ahwefo saa sema me be ka na siesie ai be sremo monye asopa na muntie me yi wasum na tie me yie de enti a obi wu a ye mpere eme ye mfa no nkotu bem abra onye de hie na ye manzo nie ye ka ebem a eye adehie ini sie wo mo ene ono a edi akonwa a eye na kesa adehie no a ena ye de wo mo to bem enti se obi enye dehie na se mo pene eso mo ni wu achi ye de ne koto bem mu a abeka dehie no sa asem no kwa ahimfie ekoduru opimso anim ana ekoduru sa able so ohine ye dikuru ne koduru ahinimu a ana mpanyinimu a once a mo priso mi akosie ne bem no nko ade asefo beto bia akonya ni bi abeye dehie enti bem de eti se eche akonya na nkasa ehoye bia ekron said Bible mu Yesu so na so na be ko heaven sa na ba mu tie wonam ba mu so ebeto akodi akonwa enu nti na se ye obi so ye de hie a na se duru enkrobo e wa ahimfie so obi akoka na Abakosem e ko kire na busuadua onu abusuadua enso de so kire ahimfo ye ka se abusuadua se ebi a meme ye de hie na bletuo efri abusuan ofrom na onye de hie wo akonwa ye bedi a ye di a na se de asem no kwa ahimfie na obi ekoka ni mpanyin nsam a ye se fo abusuadua bla obusuadua no ye ka dua a abusuan ni nyina so no mu firi hene na baaye na wokura o nana ene hwan obusuadua no na abekire na se abusuan na Abakosem nti abusuadua na ebekire panyin kura a waye wasefo eye me nana me nana ni pasmasi ene obewu wei
na say won say offense akonwa yi say wutie ewura kwan of so ebu apapa bi dey simple as ABCD wo say na nya na nipa sumasi bani e na owuwe na obewu we e na owuwe na obewu we e na owuwe me bo ana asana no na obi dey kire me short video bi e na wo say na obewu we na ade na afa die wo be yesi wo hunu wo kan ya kosi ti say wo ya bonsam kwa na wa himfie ho a wo hunu say enkoyi emfa ho nipa no enka ho enti say nipa no obepa akonya ni edi ya yewura oje sa history ya keka we no sebe so wadwini bi kura no a sa bre no ekwa yewura fa so kenkai sa abakosam kire no oni tirimuka bia oni asem bia enti say wo hunu say onka ho odi bi enye yie na emom nipa na ye no dodum because of kakra kakra ene we ye fe ni ja sika ija no ene ni ye ho ane ye ho kire ye so ati ase free nene ya man konwa bebre butu because of ija money lazan cash Ashanti ene adehie bi konwa pa o ya adehie nkrokro bebre ayira akodi baabi o kama fo no hwan kama fo bi ene kama fo no fi se na diska de di ahen skani ho obi diska beje obi diska beto na wonim akonwa bia so a enye wo dia na wo dia akonwa wo di sika ebeto wo du akokrokosem ebeje wo du akaka bensem beje no awie no awie papa wasefo no so no omudi so omo nche wasefo no so bedi a eyamane nko a eyensem nko a efise akonwa no sunsum no emoja na nanom gije sa akonwa no esi wo na wu moja anya dai enka ho wo busu adua no enimu bi enka ho bi we ye hia wo se ye boye nsem ma ati ase se wo busu na abakosam enka ho ena wudi sika ekope akonwa bi aso so yi sunsum yeah enti sunsum no ye nanom moja e de koji sa akonwa no e de koji akonwa no ne akonwa no gina bra e de gina sa akonwa ne ba bi efiri baaye no na monya dai monka ho enti da bi aya amane ena mo akopaba akope hawa be fie menam ka kire wo minima akonwa bi a enya abusua no akonwa obie no watena so akona hogoro so da enkoyie efese mudini enka ho otwe we so sekari di mantam twene ho nanso wudini nya dai enka ho enti ye do yire twene nya dai enye yie what you say enti ye ka se eba mu no ansa so obi nya de hye na apere so me de ne koto eba mu a wa be de hye enti sa me ye de hye na obi nya de hye na owu na so de ne betu eba mu a me pere da okofa musu aba enti beturu ba bi na asembe beba no obe refer say nana no mesisu dia say me nana da ha me ye de hye enti ena me nana asomasi owu ye de tu eba mu a mo be makwaya mo be nkwa na me nya dai me nkwa kire mo ampa ye be community na to eba mu dia adenti no wonya de hye na mo pere so me ye de ne koto eba mu enti beduru ma bi no so wonya de hye no ekonye no kokodi nkwafo no enti ye ka eba mu a eye akonwa no efapem ni gina bre ne butantim ye be ka say asasi so heaven ne ho ene ho no if you say omu obi ekwai e ma onye de hye na ade ne koto ba mu dia bua na obi wo so a obebu abrabo papa e wa ayi kronim na oman ne nya ho mfaso a yeah ne ho say di pasumesi na abrabo obabo ye no papa wo hene no etimi sipi say mene man eno o ma oyene na mfa ono nkwa na gwiro fise bia ba ku ntimi nya kwaye no kre what you say oyene no ne na busua etimi trase ni o ma ni mu mpanifo nyina etimi trase say enipa smesi ye kureya ofiri mu na bra ba obeboye wa sekure ni munyam wo ma kureyi agira ne na so o ma kureyi anya din abrabo kureyi intuma ya fe ntuma pa fla wo kureyi mu nyina agina say enipa smesi ene ye be srese na brabo panti no ye be man animunyam ama na be ye ne sama na be ye de hie itimi ko sre bem e be yesie eno so wo ho saa eno no itina me se dua ba ko ntimi nya kwaye abusua ni nyina na be ye de e be dre ho e be ko mitira pam ene asa hemfu ni nyina kro ni nyina man no kro mu mpanifo nyina mu nipa no a ye de na be to bem no so na abusua nyina ya we enti omo so ya we se enipa na bra papa nipa ba ko pe bi nti ya obebo ye nti ye pese ye hye nani munyam se ofata se daache womra na ye mewo no
emra adehye na busu mfi say obebu abla papa yenya no so bi wo yenya no so bi eno so timisi esi etimisi na esi eno na nsa na esi no nya busua no ya wonya dehye na kwakosire wo wo hene no a wo ya dehye no eno hwe abrabo a nipa ne bebo okrom wo ye na abrabo ye papa okuta subai papa ni sunu ne ban wo dwene nipa ho wo tema krono de so ye na de so kroni nkan kro hia no de bibi oye bia wo fa wo nie wo fa wo ni wo hene ne timi ne ono na busua ne adehye no no man ne fo nyina timi tena se enam akoya blantia blabo papa obuni oman a wadwene hu nti no ye pese ni sesu bi ba ye do bi to ba mu a nya se ba mu ni keke wo ye de ne to no odehye ko odehye mu ya te ase odehye dey e ko dehye enti wo mu awu akoda adehye musie wo ni nyina no ba mu wo ni nyina no omo ye nananum gidie ne ye bibia che se on be ba sam ya dey amoma be di akonya enti obi a wonya dehye mfa nkoto ba mu ne abewo manfrani am nkeka ya ba akonya no enti se onipa ne bebu ablabo papa no ohene no ne na busua ni nyina timi tenase mu se akọ ye be hye na ni monyam a yetimi esese ye be ya ni su ne ban papa no daachi bia no womra adehye ebusua ne be ye dey ye ja subi eni nti nananom ebu ablabo papa ye dwene nipa ho ye wotema odwena foforo ho wodwene hokko kora o ma ye ho ye nanam tini opono no nyamesum be na chewi yana ne ye nhwe se enne krobi wo ho a ye se abono nkoso hene nkoso hene no so me hwehwe mu wo na abetimi akire mu ye se bi wo kora onfiri krom ho nanso ne suban na brabo pa bi obetena krom ho ne wo ye ntino ne abono nkoso hene to giri ye sese nipa no bi se no ne betimi de na akoto piao eno a owi asem no kora ka nkoso hene emfa ho ni nipa no be bi ofiri ene de hia wo ye enne ne bibia wo ye me firi pankro no ha se metu kwai akotra mfa se makowa akotra wa na wa me kotra ye no me kotra ho no mini subanfu bia mini bad record bia kan wa bia ni kan wa bia ni mabrabom me ko ye me mahemfo no ne mpanimfo nyina me mu buo me mo ma ho blase me ye adwuma den me bo me ho modin o man no me ba ye me de communal level o man adwuma nyina ye dey aba ho ye communal level miamini bibi ebe bia mia mini ade bia ebe bia mini madwuma me ye no so no emfaso bia menya no mitimi de bibua o man no o man ni wo hawo bi mu kura ni ade a sabio made so a mimpo mitimi boaboa mabunu no nyina no me ye dey ye ko eboa kuro no bibi na ese ya mini a na no me ni to fomu a nkoso hene no kwa be soro nko ya bonko so hene e che se o man no nkoso no wo ye dey wodi mu akotene tinkoso hene de emfa ho ni ba bi e wofiri so ye de hye so ya akwa se wofiri krom ho se wofiri krom ho yetimi de bo onyuma pa ene o ne pa ene eno ye hwe abla bom so nya za sabi o sabi suba fun bi na usikantini akofa do aba ye mfa ma ntini nyina no ene sabi mu sabi nya ado a ahini ne niema aye rofu ene obi aye so de na de akonwa ma obi o enka ne nansa ne de akonwa be mu obi no ye hwe usu no ban wabla bo ne ye nka sika o sika nka ho bi entire mpeni fo se esunu sika ena sunu mama ene sinu dimpa ye ta hunya esra hunya no kre ena sunu sika ena sunu mama obi ne sika enso sabe asamto a ekola obefa so obeba wo nchen awerecheche obechechire wo o fa ha wonie futu obe ma wo obema ofutu wudi nipa no kwa ani asem bi ani mu a asem ni twa nye sika ni yonkoro no kre enka ne nananu nka sika enje bibia bibia fasika nyake sika de yesi ye dokoto nti wo mo se empanfo se ye busa ni pan fie ye busa ni sika eno kra de eye abefo be ye busa ni pan fie ni ye busa ni sika eno ne ye abefo kasa na nananu se sunkwa ne nsu ade sunkwa ena nsu ade na wo nkwa ena awa ade se me mu ya minim de benya eti nananu mfa sika emfa nya we se asemaba we ye sika ni ntino ye hoahoa no na hiani abla hiani no wo su papa bi ni ban papa bi e woni mu a wo ne papa bi susu boa wo dane na mentwe ahwefo adwene enkosi program bi a ye ne sebu amamfi nyumtuni etwa ye no so
Kodru baabi emi ebusa ne se ne nwom a wo bo ye nyina no de anyi pa ne dana koma so a eye ne de pa wo se ne nwom bi a wo bo no se sun kwane nsu ade ebeto de bi na wo se na gina mo aso edina ton se enam ho obi an kopesa program na ewo ye program yi so na wo hwe ne drum bebre ba wo twa ye ne nyina no wo se ne nwom a e kana koma pa wo fi se abaso ye den ewom pa ntina obi a wo hwe ye bi akọ enti enkane no na nanom mfesika enye hwe ye se ni ka mama sika sam dabi subampa yango kase obi wa busuam okuta adwen papa odwene nipa ho owotema ni suna blabo odwene dwena foforo ho ono ankasa pra to ho twene eddo nipa na ono to sena nu kra na oyi na ono to ho ni akofase obi osika na dabisi abla sikani no yenya no so mfaso obi nyamfa so ablabo adwen bone ekura ne dabedi akonwa eno ni ablabo ase ni problem kra ne sika no obekomu ne sika papa na bi okwa fa so je sika no no nya janu wati ase ti nanano mu mfasika nya dai e mobla ya kan intrin ya kunina dabi mfasika ka ho if say nanano mu ni sika wo se eye dokoto se si a wotu wo se si a wuni kapre nanano se sika ye dai eye dokoto na me won kwan kwa de me wade wachina ye be hu bretuo ne bretuo oso atanu pre na wo dem enso nyame emra so sa eti enya ade a sika na nanano emra so sa of tie for de nanano mu susuye ne omutiri mu po nyina ne de ewo wiase nyina ne se sika wo ye nya ye mpe correct hwe obi beto ye adwuma ya ya kapre wonya bida wonya bida enso obi fa akwa ketua bi so chance ni bi ya ne nsa ye dai aka sika nya kwambone so sika ye nya ye dai ye mpe enti nanano mu se sika de e chance enti yemfa obi owo sika de di ade yemfa obi owo sika de ye musu apanyini yemfa obi owo sika ene ye leader wo ye de obi a owo odwena dwen papa odwena nipa ho owo tema owo odo owo humobro sebe mu sebe nyaado onipa ne nua esu a oni ne besu ne nua hae ne hawo ne hawo ne nua tietia onya saa tenka no ema no nipa dua na nye sika enu nti ne ehini e bebre aguo no e basa cause e obi kodi ade because of money kingmakers ni nyina agigi sika leaders ni nyina ejai sika unya boma papa MPC nyina wakana sika fufu a tuntum sika kasa ohia galawe ne nananom emfa montesa nti sede nananom enje hye no mabra botie no to obi wu obi a yes na nipa a wo koyi yema ne yemompa yenyi apa yesa ne nsasu bi ye dai ensamra se wo se su bi nya be na ya kraka ye me say wo hwe so ye nya be na ya kraka me su be wo hakura na nka wu a mesa akwa ba fama kunwa hwe nananom etiri mupo ene omo nhyehyɛ yemu no bleto ya say niam ya tu niam agu pro ya hawo say ye ko fatiti atempon no pe yenye ya dwesi ye pe nananom adesua asua wo say ye twa de pa hwekwa ya nananom faso enantie wotenase obu ombra wo ye bibia omo de diem no mo start shem no bibia mu a ofa Ghana enka me say abofo beba Ghana ha be pomposia efiri ho efiri say nananom kire odomapa me nua kutasini misum kutasini odi body du sina ni nua so be dey ebedi sini how bia no anka wo da na so pese me nkum nya nti onua ne bewu ama ono ko adidi ama ne fra ye pintin a emfa no ho onwene odada bre ne ho adwono ni nua no wo bewu sebe wo beti bini ena edi kura wonke nti ne onua ye onionku nua bone a onwene ho asamba no mbaaya ofa yete ho enti memeka tete wa asemu a de na nam tiri mupo ena omo botaye ena omo susuye asetena pa ode kyekere ya Asante maya nye ne se na Asante enwonwonan no ayenwonwonan sebio misade enso mebetu ye na nanom empanimfo kakra bi ni misapa edru anwumere na ombedidi no a empanimfo ye na nakwantawia na namu ako ofablesia na nakwambo nom ofanyense nom na nakwantawia nom omuhia ye ofanyense ene ye ofakwambo otumfo kwadwom ya obinya sabia nkobeye bi omoma no
omo na bi otumfo kwadwumfo no omu omo na eto sa ayema madwa enti omo na chechere omo ba bra Ekins ene bra Ekins ene ofafofie bra fofie omo hia na omo frem papa eja ye ma no omo enti ebusuani bi obewu bi epanyini bi omo bebe kwadwum no ye nana ye papa ye wofa no mo so ene chere omo so die no omo so papa no eso do ma ye kwadwum ye dia ye nana no eba asase iso no odomapa ye omduru odu anwumra ye dia no hia we yire duane ne ye di we die kakra ne die si wo ne die we die kakra ne die si wo ne die we die kakra chese eno nko akra no e ka nyankopon asem dokeke omu ye wia na mrantie ne wo mu no yeso ya befa ye fa na ye do so ya tibi na nkwara no so obono so befa obe nkwara no na omo fum hwene fene na kono nti onu ado ene maame ba papa ba one ne nka ne sofo se we be fu we on tumi nkono fie nkono nya osuo da we se we nya obe yesei enti ne obi ba ofie mpa oba na se odidi a watwe wura mpa ase do obedi anyamane ena do obedi biso anyamane na wa yesuro wo ya wono oba nche no osuro ena wa wo so woto wa wo ba wo so osuro no enti fi se odo no eno ye ka odo a nyamesum bia enu eche odo asa bible class do yonko so timi ni amesra mo me nka tete atempon no na mesrew ansa na no bo nu amade sa wo petete sem abakosem adumankosem Sumsum asem ebe kakra ye beto e di amankrofo unya ne bia a gese na kase TV ansa na me nu ya mese ye beto di amamo a ye be ye yibia question bia sem bia sem bisa bia fa Sumsum ho ye beto abetiefo omumisa ade a wonti ase bisa esi anyame na na wada bia ne ye twa ahaban ye gu no so ne yakeka ni nyina ade a wonti ase Sumsum obi kura ase nana ade nti na mosori a ya mukuma boa onti ase ya ho nkyerɛkyerɛ pɛ ne bia na wonso wonti e wase kyerɛ mɛkyerɛ wase nana de be nti na yesi edidi a ye ntonyum e wase kyerɛ ye dwale so a ye ntonyum ye dwale a ye ntonyum ye didi a ye ntonyum e wase kyerɛ na no sabiu ya na odi akira be didi patem akwa bi ya adwenkyerɛ nkwasiase da bi nya adwenkyerɛ o nkwasiase bia na obi eka ewo dwumadie nye dwumadie hu ayo nye dwumadie na mekase bia ya adwenkyerɛ no me dwumadie dia sa adwenkyerɛ nkwasiase bia na obi eka one na mfo ahia yanka ne no yesi wudidi a udwale a yantonyum ehuro beku onum ntia nkwasiase onim bibia it make sense dabi it make sense kwasiasem okan kwasiasem ofan hodi na odi gina ho e de yabo e brage gena no kire ngrofo ke kan kwasiasem na udwale a yantonyum nananum mu no me kire wade kakra nananum bibia e Sumsum ne honam no mokabom de bobra nokre sesi a me ka asema kire obi bodua obi bo obi dua sesi ayi na ba no obo dua ebenya wo na emom se obi wuro no naked ebo dua na obi bo dua no se ebedi afia eni busumi nsi akọ ebenya wo do wuro no ho no be ma correct me wuro if you say ye wo free ona eyemo a wo ba sa na se na hwenhyew dabi eyentam kakese Sumsum Ahintasem ya na efi se ma no nko ade na ya djuma sa na ma de djuma e ma ne de no mo boble no ene fast ene ya asem na enti se onipa obo adagya se bibi kura haw na se wo se wu yi apaye ana mo a Christopher mo se mo bompaye na asem ne ya asem hia pa opa boneka de na bompaye oni ma ne be ko fast a che se eyi anu nyame ne be so mu ana se efi se emra wo ba ofri ona yamu pie no na wo de adagya e Sumsum Ahintasem se duru sa able no a wabofo e kai eda wo de baaye na ahonhom so hye ne ma mu kana na eya ni brede ma ahonhom enti ma ne ma se woni abra honhom no so enti se wudwale a mu nyema wo tantam oboneka enti sa able no ehonya agudibia ehonya nijibia se wo wudwale na ba dai obetonyom e ka wo asem bi na ka wo asem bi kan ka wudwale a e ka hona wo ade hia de bi pa wo se ka aka hona wo so aka se ho ye tumi bia enti na obi ti hwe adwaye a enche no wo no enti be ka na mo pia na nkrani wo se odi wadon ewon chetre pa wo de amaye enai enso eso sanse ene ma dodo no a yini na wo kire nana ye bekoi Tafo asemu akoya Abakosem na sebi besi bio sebi nsi bio ebia
yɛbɛgyina wo so na yɛde asuade bi afiri wo hɔ san sɛ nipa bɛwuo na mfinhyia dunson wɔhyɛ fridge mu yɛnhwɛ ka nneɛma ne keka ka ho na deɛ bɛn ne yɛnsua afiri mu adehyemama futuo kakra bi de bɛsi ɛne sɛ obi ewu mfie dunson na emu ka ɛne nneɛma no mpanimfo se nye de sɛbia mu sɛbia nya ado a aboa adwene opere sɛ nkɔhɔ ahoja so na ne nyinaa ɛyɛ bibi ya de me bɛka de atwa to ale sɛ uwo abusua bi ma na wo kuro bi m ne sɛ akonya ɛnya wo dia enkɔpere fa wo sika na de wo ahonya de enkɔpere sɛ onya de hye enkɔka sɛ mi sika ntimi de ho akɔbɔ de hye ntino me yɛ de hye ntimi wo ayemfa me nkɔto bɛm aduane a ɛyɛ akyekyedeɛ de ano sɛbia mu sɛbia nya ado a ɔkrama tu hum rika no sa ho ntime sɛ ade a enya wo dia no ɛma ne nya wo dia ade a eni hɔ no ɛma ne ni hɔ deɛ to so biem yɛmfa onuadɔ koreyɛ yɛmfa ntrase sɛ ɔdɔ ɛne koreyɛ timi baamu ɛna abufuo ne nneɛma bi ni mu a ɛka saa de wo nkatu anyadai ɛnsi a meduru saa ka bibia atwa tie ma ehun sɛ ya trate sɛ asɛm sɛ fufuo di fufuo nkodan fufuo tuntum so enkogyina bi na bra sɛ ka nya ne fam fie dun su we nyina ba yɛ no bi de futu a mede be ma na sɛ ade a enya wo dia no memfa nkɔpɛ fi sɛ mpanimfo se aduane a ɛyɛ akyekyede dia no ɔkrama tu hu wika obisa ho no sa ho sa be wo ni wo no ɛdɛ papa aduane a ɛyɛ akyekyede dia no ɔkrama tu hu wika obisa ho sa akyekyede wo ntimi tum wika ɔnante kuro chia oturu na mfie du no ntu ba akɔkora krama so di wika no akɔfa ɛnyɛ ne dia no obisa ho ma akyekyede de berebre akɔfa de yi anadua ɛte sɛ bibia yɛ onyankopɔn hyehyɛye enti nyankopɔn fa ma wa ɛnkɔprempa mo ane kasa wano hwa ɛwɔ kyerɛkyerɛ a wode ama yɛn ɛnɛ dɛ adehyemamba nea esi Tafo no ho a ɛna samre de nana atenente ho ɛwɔ ho na mpani si brebre ama amane ama bibi na kote bayira homa mu na ama bayira mo ɛno na nana etuyefo sɛ duane a ɛya kyekyede dia no krama tu hu mrika sɛ de ne a obesan ho enso akɔ bombodna sɛ wo hwɛ yɛn obe subscribe na afi wa share enso de ama unua enso ebi na me kɔ de nana no mahemfo bi muta yɛ dwumadi akyi nana ɛyɛ okɔgye adwa nti yɛboa wo yɛ dwuma kwa ahene wo wɔ ɛyɛ Canada brochima mem sɛ nana bronwan wo bɛba yɛbɛtew nka wo yɛ dwumadi so saa na kwakutwumasi wo so wo bomfa saa mri de wo so wo hema wato ananam ɛwɔ nsia do mitutu mrika enko sepaase sofo baako a wo yɛ sofo no wonfa yɛ dwumadi eni agoro kora ɛyɛ sofo baawua da ne da so ofrɛ me busa me ho asɛm ni wo da sɔre yɛ frɛ no Faith and Prayer Ministry ano ɛwɔ sepaase ɔno so wonfa yɛ dwumadi eni agoro yɛ dwumadi bi a wo hwɛ a da na koma so pa enso ɛyɛ papa ɛne adɔfo ne ahwɛfo nyina yɛsɛ mo ayenyo na yɛnkɔ nyanka fie na afi yɛnkɔ hwɛ yɛ nuanom nyanka san sɛ twerɛ no se ɔma emu wɔ nhyira ɛsene ɔgye na wɔse nipa bebree wɔn to pete nanso wɔn kɔso ɛdɔreana ntima menyo nwanwa sɛ na nakase time a covid ba yi wɔtɔn ne kan nyinaa akyire no wɔnam fam ne bebusa ne ka dodoɔ wɔtɔn ne nneɛma ahodoɔ bebree de yɛ adeɛ ɛna bɛhwɛ ne japadeɛ dodoɔ yɛnsua saa nneɛma wɔ no nyinaa na yɛmfɔ mɔbrapa na daakye biara no yɛnso yɛbɛtwa so abapa bidin di M0rtuary Abakosem Twumasi Mandela adomdom yɛn a yɛbɛsan ahyia biom madam wase mama momɔ ne hwɛ a adehyeɛ